Ɛɛ ɛɛ bɔkɔɔ deɛ. Akye no. Ɛdeɛ na ɛgyegye woɔ. Ayi makɔfa akora bi ne no awo. Na wo ne ɔbaa te, ɔbaa a wo ne no awo mmamu mmienu, na yadeɛ abɔ no anadwo, na wowɔ car, woyɛ driver, na wafrɛ wo sɛ Kwasi fa me kɔ hospital, na wamfii, na ɔno no watumi akɔ ne hospital no nti kɔkɔkɔ wuiɛ a, ka ni sɛ wabɛyɛ Akwasi. Menyaa Ɛduru car. anadwo, ɛduru anwummerɛ a, Ghanafoɔ mmarima na mode lumba nnwom asi asi so. Kotodwe ne tiri ho ne deɛ ɛhu na afa ato atopa. Ee mo! Na nsuo retɔ ne ɛsie so a, wim a. Mm, toa so ɛ, bɛrima fɛfɛ. Ɛ, ɛ, bɔkɔɔ deɛ. Akye no. Ɛdeɛ na ɛgyegye woɔ. Ayi makɔfa akora bi ne no awo. Na ɔsua n'adwuma nti Ɛy ɔpapa no huu sɛ ɔnyem saa no, ɔfrɛɛ me de too m'anim. Megye toom. Na megye too mu no, afei no asɛ ntawantawa ntawantawa ɔne me. Ɛma mekyerɛɛ no sɛ me maame koraa te ha, ɔne me sista te ha, atimatim. Ɛmaa no kɔɔ hɔ. Nso still na papa yi ne me ntɔkwa ntɔkwa na nti da bi ahomakye bi, meda hɔ saa na ɔde na me ne akwadaa no da hɔ, ɛna ɔde nneɛma no, ɔde akwadaa no nneɛma brɛɛ me. Dum wo phone no. Dum wo phone no, why? Ɛna ɔde Na kyerɛ sɛ wo ne lady no na ɛte. Aha, me ne. Saa tam no ma wo sɛn? Na yɛawo tu. Aha. Dabi ne yɛnya nwoe. Ɔde Okay, nneɛma na no ne ne brɛɛ twe me. mpena. Na me ne no twe Na mpena. akora girl ne papa sɛ gye ne nneɛma. Ɛna ɔse menyɛ ne Ɛɛ sɛ nneɛma. woawale no deɛ a, wo ne no te deɛ a Aha. gye ne nneɛma ka ho. Ɔse ɔka asɛm kyerɛ no a ɔntie. Me nso a wamfrɛ me anka ankyerɛ me sɛ bi a sei ne sei na ɔka kyerɛ no a ɔntie. Ɛno ara nso ɔde nneɛma no abrɛ me. Ɔde brɛɛ me nso manka hwee ɛna megyeeɛ ɛna ɔno deɛ ɔkɔe. Nti na kaa kura me no, ɔde baeɛ no bɛyɛ 2 months time ɛna kaa no firi me nsa. Nti ɛfiri me nsa no, afei mayɛ ara from 2017 no mako ara. Ɛde yɛ ho ntɔkwa. Ayi menya kaa yi bi ɔde ɔde bɛma obi ma me obi ma me adwuma a kaa yi a na asɛe. Aw. Polisi ankye me a na asɛe. Trɔtrɔ. Ah trɔtrɔ. Ah mo nyɛ ti yɛbɛkye wo. Mo gyina by heart dodo. Nti mabrɛ saa nti 2021 November to December no na me yere me ho wɔ mpaebɔ mu. Nti mebɔ mpaeɛ ara. Wokɔ he asɔre? Ɔno deɛ mede bɛsie kakra. Asɔre no nyɛ. Na ɛne asɔre bɛn na ɛfɛle a wode sie? Dabi na na ɛyɛ gyidi mpaebɔ. Na adeɛ sɛ yɛ. Ɛɛ gyidi sɛ nyɛ bad. Mhm kasa. Nti afei no ntɔkwa afei ntɔkwa bi baa yɛn ntam ɛna mesesa nkwadaa no de kɔmaa me sister ɛna ɔsɛ ɔkɔfrɛ ɔpapa no aba. Na wo yere no ne maame wɔ hɔ? Ɔne ɔma ɔmaame ɔmaame wɔ hɔ but ɔne ɔmaame no agyae. Ahaa nti sɛ asɛ ne papa no bɛn no kyɛn ne maame. Ahaa. Okay. Nti ɔde ɔkɔfrɛ papa no baeɛ na me megyina ɛkwan no ano. Nti megyina kwan no ano na ɔbaeɛ no ɛna ne hɔ no nso sum kakra wɔ hɔ ɛna mebue curtains no sɛ agya mpaakyɛw kwan na ɛda hɔ no. Ɛna ɔse kwasea kwan na ɛda hɔ no mapɛ wo akyɛ wɔ mamiu afei na manya wo. Ɔn sɛ woyɛ adwuma a wonhunu so. Baabi a mobɛtu akɔtena biara ɔn sɛ na mahunu hɔ. Ɛne ɔkaa nnome nsɛm nko ara sɛdeɛ ɛkɔ so wɔ m'abrabɔ mu no ara. Ɔkaa ne nyinaa. W'ase. M'ase no, me sista wɔ hɔ, adanseni. Ɔkaa ne nyinaa. Nti, asɛm no si Friday, Friday, Friday anwum, Friday anwummerɛ. Nti adeɛ, ne Sunday anwummerɛ na wɔn baa m'anim. Ɔyii ne nua baako ɛna. Hwan na ɛbaa w'anim? Ɛyi ne papa no nua. Okay. Ɛne ne yere a ɔne ne hɔ seesei wɔn baa anim. Seesei a na akwadaa no mempɛ no biom anaa? Ɛna me sɛ medwene ho. Nti adeɛ kye na mefrɛ papa no sɛ ɛnyɛ hwee akwadaa no deɛ ɔnyɛɛ me bɔne biara nti mɛsan ne no atena. Pia. Ɛna papa no se ɔbaa hɔ no mema kasa atia no sɛ agya kwan na ɛda hɔ no. Na saa kwan no a ɔkaa sɛ kwan no ayɛ sɛ papa no mpue? Dabi, ɛkwan na ɛda hɔ ɔnkɔtena ase. Ahaa yoo. Ɛno no na ɔse makasa atia no ɛna mekɔpaa ho kyɛw ɛna ɔde akwadaa no maa me wɔn kae na megye akwadaa yi kɔe. Nti odiifoɔ no nso ka kyerɛ me sɛ 2022 menya kaa mono. Osɔfo. Me sɔfo no. Okay. Ɔkaeɛ no nti 2022 nso menyaa kaa mono a mede yɛ adwuma afei na mabɛyɛ mmerɛ. Menkɔ asɔre no biom. Ɔbaa yi nso a Ah. ɔbaa yi nso a ɔnkɔ asɔre no. Wonyae kaa no. Menyaa Ɛduru kaa. anadwo, ɛduru anwummerɛ a Ghanafoɔ mmarima na mode lumba nnwom asi asi so. Kotodwe ne tiri ho ne deɛ ɛhu na afa ato atopa. Ee mo! Na nsuo retɔ ne ɛsie so a, Wim waa. Mm, toa so ɛ, bɛrima fɛɛfɛ. Nti afei menkɔ asɔre no bio, mayɛ mmerɛ. Ɛna nansa yi, ntɔkwa ntɔkwa, mehu akwadaa yi a, medɔ no nso mehu no a na asɛ ne ho yɛ me ahi. Wo yere no? Ah. Mm. Deɛ ɔbɛka no, woma no sika a na ahye. Woyɛ kyerɛ sɛ nsɛm bebree ɛna nansa yi no, ɔyaree. Ɔyare anadwo bɛyɛ 10:30 hɔ. Nti me mepɔn adwuma baeɛ no, metɔɔ hɔ na nkyɛ biara na mete ne nan mu sɛ fa me kɔ hospital. Nti mehui no wabue gate no a ɔkɔ. Nti adeɛ kyee na efie hɔ mebisa efie hɔfoɔ no a wɔn se ɛyi wɔn de no akɔto hospital. Ɛwɔ berɛ a wowɔ hɔ, wowɔ car, ɔbaa no pue ma wotee, nyɛ sɛ woante, Nyɛ sɛ mante. ɛma ɔbaa no pue ma ɔno ara faa car kɔɔ doctor. Ɛyɛ Kwasi Kyei a wote hɔ yi. Mo ayɛ ade, toa so ɛ. Ɔbaa no ne wɔma mmienu no. Yo, mo, oh, hwan na ɛyɛ wei? Ao, mepaakyɛw, toa so wae, toa so na kasa. Ɛyɛɛ no, meba adwuma, meba adwuma. Nti adwuma no mu ara na wɔfrɛ me sɛ, ɔsi wɔn ayi no, nti no ɛka no yɛ 3 million. Ɛna metuaeɛ. Nti metuaeɛ no ɛhɔ no na sɛ me ho mete. Ɛna megyina maame anim kaa sɛ, seesei a no awareɛ no mentumi ntoa so biom. Ɛna ɛna mebusa akwadaa no akwadaa no sɛ ɔpɛ dan mu nneɛma biribiara no aha nti nkwadaa no bɛyɛ wei nkwadaa no na me so magye atum. Nti seesei a no maame no sɛ mensum no. Ɛna me so ɔnkɔpɛ bosea 30 million ɛmfa ma no na metua. Na me deɛ meyii me speaker ne me amp kɔɔ me wɔfaase bi nkyɛn. Ɛyɛ sɛ woatu fie hɔ. Aha, matu fie hɔ. Nti mekɔɔ no bɛyɛ 2 weeks time no, ɛna mehuu sɛ mayɛ mistake. Mayɛ mistake ɛna mesan mesan pɛ pɛne mu ɛde kɔɔ Wiamo ase. Ɛkɔɔ ɔmaame ne ne nana. Sɛ yɛnkɔ nkɔhu abɛɛge no. Aha, kɔbu nkotodwe kɔsui sɛ mennim deɛ ɛbaa. Wokɔsuu nyinaa? Oh, kɔbu nkotodwe. Ɛɛ Kwasi, ɛhwɛ. Ala walayi, yii ɛmɛɛma wo. Oh, dabi, toa so. Ɛna wɔn de kyɛɛ me, wɔn de kyɛɛ me sɛ mebɛfa akwadaa no, ma mahwɛ no paa, mayɛ adeɛ nti no. Na woma ne sika kama? Ah, me de biara mebɔ no akɔma 70 cedi. Sɛ wowɔ hɔ yi, mo, cause meka sɛ sɛ wowɔ hɔ yi anyɛ ne bɔne o, woyɛ young. Aha, cause mpanimfoɔ bi koraa no, wɔn ntumi. Ɛhɛn. Nti. Teacher ni na adane ayi, ɔkorɔ ɔgye Nti wɔn bosome de kyɛɛ me. akatua. Wɔn de kyɛɛ Wɔn de kyɛɛ me. Sɛ wɔn asom nti seesei ano deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ memmɛyɛ akwadaa no ho adeɛ. Ɛna mekyerɛ wɔn sɛ seesei ano. Na abɛda akɔ papa no bɛda akɔ n'anim. Agya Mahama nso na ɔno twa amanso yi. Nti wɔn no ɛsoo mu no wɔn sɛ memmɛyɛ ne ho adeɛ. Ɛna me seesei ano efie hɔ no deɛ ntɔkwa ne saa yi no nti ama m'ani kura nka ho biom. Nti no makɔ han bi nti sɛ mekɔyɛ ne ho adeɛ wie a na. Wode no atu hɔ. Aha mede no atu hɔ. Nti afei yɛbaeɛ no yɛkɔka asɛm no wie na mesɔ mpaebɔ mu biom. Afei wokɔ yɛkɔ asɔre a na obi afrɛ papa yi aka akyerɛ no. Wase no. Ae wɔn kɔ asɔre o. Ah, Na papa yi adɛ nso. wase no wɔ wɔkɔm. Na wakyagye. Wɔkɔm. Me deɛ menim. Na adɛ ɔmpa asɔre. Me deɛ menim. Na wakyagye. Ɔkyagye sɛn? Wakyagye sɛ ɛdeɛ nti na akwadaa no kɔ asɔre mabɛfa no. Na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa no obi wɔ hɔ mantam hɔ a wɔfrɛ no ka kyerɛ no. Hmm, nnipa onipa ho brave. Nti seesei Paa Kwasi wo haw ne sɛn? Seesei me haw no deɛ, me haw no deɛ Sunday wei ara yɛde mpanifoɔ kɔ nti papa no yɛɛ no, papa no ɛyɛ wɔse makasa atia no, ɛno nso so no yɛsan kɔ, ɔbaeɛ no mɛkɔ koraa mehu deɛ meka. Ɛyɛɛyɛ no wei, ahaa, kɔpa kyɛw no. Ɛdeɛn na seesei wohwehwɛ firi girl no hɔ? Seesei ano deɛ, me deɛ na me ne no wɔ hɔ. Wopɛ sɛ nka akɔyɛ ne ho adeɛ. Ahaa, me deɛ me ne no wɔ hɔ seesei a na me ne no wɔ hɔ yi, a obi tumi frɛ sɛ yɛkɔ mpaebɔ, yɛkɔ mpaebɔ. Saa. Nti Friday bi mapɔn, mapɔn a mebɛfa no sɛ mede no akɔ, mede no kɔ asɔre. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ papa no aba hɔ awia no. Ne papa aba hɔ Ne awia. papa aba hɔ awia abɛka sɛ seesei a no awareɛ no wagu no. Wagu awareɛ no. Nti ɔnwale. Nti awareɛ no ɔmpene so. Nti no sɛ ɔnnim na sɛ ɔne me da biom a, ewiase nnome nyinaa Mmra ne so. Yoo. Ɛna mese, adeɛ dɛn na ɛwɔ sɛ nti ɔbɛka saa? Ɛna ɔmo se me menkɔpa no kyɛw. Ɛna mese menhu deɛ mayɛ na mesan akɔpa no kyɛw. Nti seesei ɛdeɛn na asi? Ɛna Sunday yi mefaa nnipa, mefaa mpaninfoɔ ɛna yɛkɔɔ papa no anim. Ei adeɛ a wogye so papa ɛbɔ yi, toa so ɛ. Yɛkɔɔ papa no anim no, papa no se ɛyi Ɛɛ, yɛkɔfa Yesu koraa ba a. Wɔmpene. Wɔmpene. Bi a wayɛ no biribi, na mobɛtena na moayɛ mo asɛm dɛdɛɛdɛ. Papa no, Wɔse, menye nni sɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, wɔse. wonyɛɛ no biribi a ɔbɛyɛ deɛ ɔreyɛ no. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, Ɔse wɔ ɛyi mmere no a ɔbaa hɔ no a ɔbɛkeka wei no ɛyɛɛ no me me se me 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 se ma me abɔ ne bɛ yie. Na abɔ ne bɛ yie. Me deɛ me mmɔɔ ne bɛ yie. Wo yɛ sure? Me me mmɔɔ ne bɛ yie. Yoo sɛ papa no ɔno nso ɔwɔ ano nti ebenya no nti fa si asɛ w'asɛm no wo sei no ne korakora ne sɛn Akwasi? Me deɛ ne korakora ne sɛ akwadaa no mefa no osua mepɛ sɛ ne daakye bɛsɛe Okay nti no nti wopɛ sɛ ɔwale no ha nti na me Tietie afɔɔ so afɔɔ so afɔɔ so Yoo a. na me musa wo asɛm oo sɛdeɛ wo wabu dɔ yi yɛ a wogu abɛ gugu a girl no ɔpɛ wo because wo ne nipa te na ɔpɛ wo a wo nkwasi Deɛ woyɛ yi a wotete ho mpenten nko ara tete ho kɔkɔniwa di akyire bebree yi sɛ oo wu mo ɛnkwaa mu o me ne wo ara na ɛbɛwuo yi me ne ɔdɔ ara na ɛbɛkɔ ɛ monhwehwɛ ma me na memmɔ ma no lumba me ne ɔdɔ ara na ɛbɛkɔ mɛbɔ ama wo a w'ani abere yi abaayewa no ɔpɛ wo. Ɔno deɛ ɔpɛ me. A ɔyi dɔ adi kyerɛ wo so ɔpɛ woɔ ɔpɛ wo enti mmerɛ a ɔka kyerɛ wo sɛ ne papa sɛ ɔne wo da biom a sei ne sei no nna da. Me ne no dae. Ɛɛ na ɔpɛ wo. Nti ɛno na ɛyɛ pɛ. Sɛ osuro. Ɛɛ di o. Nti osuro ɔpapa no. Ɛni no ntia. Yoo ɛyɛ me dɛ paa sɛ wayi ano. Na wo ne ɔbaa te. Ɔbaa a wo ne no awo mmamu mmienu. Na yade abɔ no anadwo. Na wowɔ car. Woyɛ driver. Na wafrɛ wo sɛ Kwasi fa me kɔ hospital. Na wamfii. Na ɔno no watumi akɔ ne hospital no nti kɔkɔkɔ wuiɛ a, ka ni sɛ wabɛyɛ Akwasi. Mmienu deɛ manyɛ adeɛ. Ɛdeɛn nti na ɛmaa woyɛɛ saa? Kyerɛ sɛ mennim. Mennim. Hey! Akwes! IBJ, yɛne papa no nso adi nkɔmmɔ. Yɛne ababaawa no nso adi nkɔmmɔ. Na ansa na abadwafoɔ bɛba mu no, momma yɛntie ababaawa no nne na yɛnhwɛ sɛ sɛdeɛ aberanteɛ yi pɛ ɔbaa no, sɛ ɔpɛ no saa a, ne yɛ, yɛ, ansa na abadwafoɔ aba mu. Momma yɛntie eh, yɛn nuabaa no, yɛfrɛ no sɛn mpo? Gladys. Gladys. Yɛntie ɔbaa Gladys Na yɛ ne papa nso akasa a kyerɛ sɛ ɛwɔ hɔ. IBJ wai yɛbɔ mmɔden sɛ yɛ yɛbɛnya yɛn nua baa no Gladys deɛ no na yɛanya papa no nso deɛ no ansa na yɛahu asɛm no poma siberɛ ankasa ankasa ankasa. Odiyifoɔ Paul hwɛ hɔ frɛ IBJ sɛ ɔma yɛnhu wai na Akwasi ei. Nti seesei borɔno bɛɛ so na lady no ɔyɛ deɛ adwuma? Gladys. Ɔnyɛ adwuma. Wɔn ma no sika na ase. But yɛne ne di nkɔmmɔ ɔsɛ ɔyɛ hairdresser. Ɔyɛ hairdresser. Na wamfa anyɛ adwuma. Seesei ano ɛne sɛ yɛma sika ntena me nsam yɛnyɛ sɛ nti no wonhu deɛ meyɛ ama no. Yɛpɛ papa no voice no eh girl no deɛ no ansa na yɛne papa no akasa yɛne girl no kasae because me me hyɛ da busae BJ sɛ ɔmmusa bra girl no sɛ ɔpɛ Akwasi ɔse saa asɛm deɛ ɔntumi nyi ano yɛbusaa no bɛyɛ mprɛ mmienu sɛ because boy yi blɛ yi waba hɔ for mɛdmɛm sɛ ɛnɛ ne tiri de sum saa asɛm ha na wɔwɔ dɔ ma baayaa no wobusaa no bɛyɛ mprɛ mmienu koraa ɔse ɔno deɛ ɔntumi nyi saa asɛm no ano Na sɛ ɛba koraa sɛ na Abigye ka kyerɛ no sɛ nti sɛ bɛɛma woyɛ ara na ogyaa nkɔlaa no bɔ wo so na otu kwan na wohu no ɛ, ɔse nka ɔbɛbɔ no dua. Nti na mebusa wo sɛ wotuo wo nsua sɛ ɔne ɔbaa te no ɔpɛ wo a wohu, wɔmpɛ wo nso a wohu. Nti sɛdeɛ wo no wabu dɔ yi no ɔdɔ wo saa a nti na yɛbusa wo no. Yɛpaakyɛw IBJ aba ɛne no wɔ he? na momma yɛnhunu na ababaawa ahoma so a, momfa no ma yɛn ɛ, na yɛne no nkasa. Enti seesei wo deɛ wo deɛ ara ne sɛ seesei deɛ ɛrekeka kɔ yi sɛ papa no nso asɛ wɔmpene o na abɛyɛ no dɛn? Osisi ano deɛ wampene a mɛtena me baabi. Wontumi o. Mɛhwɛ nkwadaa no. Sɛdeɛ wokasa mɛtena me baabi koraa a wohu me si soɔ no. Ɛkyerɛ sɛ nyɛ adeɛ a wobɛtumi because asɛ woabu dɔ ara ma. Sɛ sɛdeɛ mekɔfaa no a ɔsua no daakye bi no afei ɔbɛkɔ akɔgyina baabi na masɛe ne ne life mempɛ no saa ntia. Mm, obi bɛka sɛ wasɛe ne life. Ɔno ɔhu ne saa o. Wo na wohu ne sɛ wasɛe ne life, ɔnhu ne sɛ wasɛe ne life bia. Ɛno nti na me m'ani abere a mebusa wo sɛ wopɛ wopɛ ɔpɛ wo because Wonyɛ akwadaa, sɛ ɔbaa pɛ wo a wobɛhu, ɔmpɛ wo nso a wobɛhu. Mm, bi a na biribi foforɔ wɔ hɔ because papa no sɛbe ɔyɛ panin, wonyɛɛ no hwee a, ɔntumi nka sɛ sei da. Aberanteɛ a wotumi bɔ akɔnhoma 70 cedis deɛ, sɛbe wonyɛ nipa hu. Hello? Hello. Maame Gladys, ɛte sɛn? Hello, hello, nyame adom o. Sɔfo maame na me ne wo kasa ni o, so mpa nkɔmɔ so. Wonim aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Akwasi Kyei? Mekasa menim no. Na ɔse na ɔne wo wɔ nkɔdaa mienu. N'ani abere pɛ sɛ ɔyɛ wo ho adeɛ na ɔwale woɔ. But wo papa nso mpene so. Asɛm yi, wosɔ mu sɛn? Wadaworoma, ɛsiane sɛ wo na biribi agyina wo so. Mekasa wo sɛn? Mese Akwasi Kyei. Wɔse ɔpɛ sɛ ɔwale woɔ, wo papa sɛ wɔmpene. Wo nso na biribi agyina wo so na wosɔ mu sɛn? Wadaworoma. Mepakyɛw moabusa no deɛ nti a papa se wɔmpene? Yɛabusa no, ɔse ɔnyɛɛ wo papa hwee, na mmere bi na wo yare na wokaa sɛ ɔmfa nkɔ hospital, wamfoa ankɔ, ɛno deɛ wagye ne mfomsoɔ atom, yɛn nyinaa yɛ, me koraa mabua no fɔ sɛ wanyɛ ade, sane sɛ nka wo kɔwuiɛ a anka ɛnyɛ ɛne sɛ ɛne wabɛtena ha a ɔrebɛpa kyɛw no. Nanso ɔyɛ n'asɛdeɛ, ɔbɔ wo akɔnhoma 70 cedi a day, ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ne mma, wɔfaa wo na wowɔ 16 years nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛsɛe w'abrabɔ, ɛno nti ɛna n'ani abere. Nti wada wo ma. Mm. Mepatwo o. Wɔ wɔhu ɔsi ɔfu ɔfa mi a mo 16 years no. Mo musa no ma mi sɛ ɔfa mi ma yɛ no bɔne. Wɔn kaa sɛ wayɛ no bɔne ɔbaa ahemaa. Ana mo musa no sɛ ɔfa no sɛ ɔyɛ me papa bɔne. Me papa yɛ no bɔne. Daabi. Ɔno deɛ ɔse ne deɛ ara ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔwale wo ɛna wo papa sɛ ɔmpene nti na yɛafrɛ wo no sɛ biribi wɔ hɔ a bi a wakasa tia wo papa a na waka kyerɛ yɛn ne yɛahu na busa no ma me busa no ma me a wo asɛ wo interrogate me no me nso ɛhɔ no mekyere m'adwene. Maame. Ɔbaa pa. Mepaakyɛw o, busa no sɛ deɛ na me papa yɛɛ no. Wɔse wɔnyɛɛ wo papa hwee, yɛaka kyerɛ wo. Busa no sɛ deɛ na ɔyɛ me papa, me papa se wɔngye. Wɔse wo yaree anadwo. Ɛna wamfa wo ankɔ hospital nti ɛno na wo papa bu afu. Deɛ ɛtɔ so mienu, wo papa se wabɔ ne ba yie nso ɔmɔɔ wo papa ba yie. Wo se ɔmɔɔ me papa yie? Ɔmɔɔ me papa ba yie. Nyɛ me se, ɔno na ɛse. Aha, mepakyɛw o, ɛna yɛka ne sɛ, me busa sɛ me me yale yɛ no, me yale toa so ɛyi sɛn. Wɔse ɛno deɛ onim sɛ wanyɛ ade, wagye ne mfomsoɔ atom. Wanyɛ adeɛ first one anka obehu sɛ wanyɛ ɔbɛgye mfo second one so wanyɛ adeɛ. Gladys Gladys mepaakyɛw abranteɛ yi wopɛ no. Maame asɛm no deɛ ɔmo adi kan abusa me sɛ sɛ me mentumi nyi saa asɛm no ano. Ɔpɛ ama wo ne no awo mienu ɔbɔ akɔnhoma 70 cedi a day no wontumi nyi Maame ano. ɛne ɔbɛyɛ wanya bɛfam no nko na ɔbɛbɔ nkɔnhoma nyɛ me maame na papa bi na ɛbɛbrɛ me sika. Meyɛ hɔ no da bia me ne no kasa a me meka. Yoo, wonum kasa paa nso kama paa, w'anum kasa nso yɛ kama. Enti no wontumi nyi saa asɛm no ano? Mampakyɛw, daabi. Enti seesei no, na barima a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wo ho adeɛ, na wo nso sɛ wopɛ no a wontumi nyi ano no ho adeɛ no ɛbɛba so anaa wompɛ? Mepakyɛw, me deɛ na menni problem deɛ, mommisa me sɛ me ɔbaa no a ɔne me te no mewɔ bu me, meka asɛm kyerɛ no a ɔtie. Ɛno nso ne me problem, mommusa no ma me. Eh, Akwasi Kyei. Ɔne me te no. Gyina so, Gladys, Gladys wo deɛ gyina so din na ɔno nso te ha. Akwasi Kyei, ɔbaa ne sɛ w'ani abere na apɛ sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ no, ɔka asɛm kyerɛ wo a wotie. Wo yere no ɔtie wo, yi n'ano. Mummy sesia no deɛ sɛ biribiara akɔ da din a sesia no abɛdi mo nsam. Nti biribiara ni a. Gladys ɔse seesei sɛ wo bɛte aseɛ deɛ a deɛ ɔbɛka biara wobɛtie ei mmaa bi agyapadeɛ ɛka brɔfo na ebi nso deɛ ɛka wangra. Asɛm no deɛ akɔyɛ no maame asɛ akɔyɛ asɛm tententen meka sɛ mekyerɛ mu a yɛntumi mentumi nkyerɛ mu yie. Gladys wo deɛ yɛwɔ yɛwɔ mmerɛ kyerɛ mu kakra bi kyerɛ yɛn sɛ ɔno ɔbɔ ɔko na du enti wo nso deɛ wayɛ wɔ ɛha wo no ka. Maame maame ase asetena na ɔne me te fiti dadaada no. Saa kama mihuu no no, na minnim n'abusua biara. Ɛnna me saa sɛ ohuu me na me mesua adwuma. Ɛnna ohuu me so ɔpɛ me. Me mesua adwuma mekaa sɛ me me ayɛ sɛ ansa mɛfa bɛrima hu sɛ masua m'adwuma awie. Ɛnna mewie a mahu sɛ mawie. Bɛtɛ ɔbɛkaa sɛ ɔpɛ me no. Me mmom deɛ sɛ me ɔdɔ deɛ ɛni baabi efiri ba. Mahu deɛ ɛyɛ na mete aseɛ ma na me no hɔ. Ti mu hɔ no na menyam yɛ na meka kyerɛɛ wɔ. Ɛnna ɔse ae wonni dwuma biara di. Ɛsei Afei na wapɔn wo ho a wagye wo lances nti wobɛhwɛ me. Nti sɛ saa saa kasa no mu nya mu no ɔkɔ di kan kɔ maame hɔ ɛne ne sista hɔ na ɔmo te atimatim. Nti ɔkɔeɛ no ɔkɔbɔ ɔmo amaneɛ saa sɛ ɔmaame te ase ɛte ase. Deɛ menim na maame ka no o ɛne deɛ mate na meka no. Wɔse an Wɔ me ne sista ɛ me la me me dama me nkyerɛ mu fiti ɛyi ɛyi aseɛ na mesi ɛyi. So ɔkɔ kasa ɔmaame na ɔmaame se yoo obi ba wafa wafa ne foforɔ deɛ ɔnwoo da nti ɛne wɔ maanyam deɛ ne ɔmɛhwɛ me. So wɔn nyinaa gye tu maame ɔkyerɛ me nsa ɔne ɔmaame hɔ maame kɔ saa ta na ɔmaame yale. Ɛnna na wɔn nyinaa na wɔ hɔ ɛhɔ ara na mekɔ fie hɔ. Ɛhɔ a na wɔ mu a na me so mekɔ me fie na menoa aduane kɔ me kɔma maame no dasa maame no yare na ɔntumi nyɛ hwee. Nti yɛhwɛɛ maame no ara ma maame no wui. Firi sɛ maame no wui sɛ ɛwɔ maame no wu na menyim me ba no a ɔdi panyin akyi no na na mekɔ menyim. Nti mehyia no yare kɛseɛ na menim sɛ menyim. Me nso menyim a metaa yare. Nti meyɛ me so ɔkyɛ me yare o. Ama so so yare nti ɛsɛ ma sika fa nkɔ meka wɔ sɛ menni sika. Saa tam sɛ wɔkɔ adwuma me nso wɔnkɔ adwuma. Meka wɔ sɛ menni bi meka wɔ sɛ menam sɛ ɔkyɛ yi. Sɛ wonni sika nti mene akɔ yare yɛ ngu ɔsɛ ya mepɛ sika kɔ akɔyɛ maame ayie koraa mpo. Wɔsɛ an meyare meyare woyare ɛsɛ sɛ menya dɛn. Na mese yoo nti maame meyii m'ani ma mekɔbɔ ne sista panyin amanneɛ. Deɛ ɔne deɛ ɔso ɔtete mekɔbɔ no amanneɛ. Mebɔ no amanneɛ ɔsɛ mɛka akyerɛ me nua no. Mefrɛ no a wɔmfa. Ne nua nso mbusa no ɔse ae. Me sista nka ahwɛ nkyerɛ na sɛ deɛ mo nua no yɛ no yɛbɛka kyerɛ mo kɔ ɛho nhia mo. Ɛna sɛ saa deɛ deɛ mene ne te dɛm nti yɛn nyina yɛbɛhwɛ na metena ase yɛbɛ a. Nti da koro bi anɔpa wadwale awie ɔbɛkɔ adwuma. Na ɔfaa n'ataade baako na ɔkyekyeree sika na ɔde hyɛɛ ne nua na mate m'ani ba ma me na ehu sɛ mate m'ani. Ɛna meyii sika no asɛ sɛ na yɛ 2 point something sɛ meyii 1.2. Ebi sɛ me akwa no menya no na ɛya na na me so na mewɔ insurance. Ɛna mede kɔ hospital. Nti mekɔ mekɔ yɛ biribi atwa sika na ɛsɛ sɛ menyam. Nti nyinsɛn na abɔ akwa ma akwa nso yale. Nti saa sika meyiyɛ no meduru ɔmo adwuma akuro. Mehwɛ dɛ fa hɔ sɛ me sɛ ɛkɔ sɛ bia bɔɔ no bɛka sɛ ɔwɔ bi anaa wɔnni bi mahu deɛ ɛbɛsie. Nti mekɔ na mete hɔ kyei. Nti seesei mese meyale. Akwa no so yɛ sɛ yɛbɛyɛ dɛ meka kɔ hospital ɔse menni bi. Saa sɛ meduru hɔ na mafrɛ ne master baako ma yɛtena kaa baako mu. Yɛte kaa no mu saa ɔse ae. Master mese menni bi na master busa no ɔtua kɔ nti wo na ɔba nti ɔyale nti wonni sika. Ɔse master menni bi. Na ɔse sɛ ɔmo yale nti ɔse ɔmo nwu ɔno sɛ sɛ master no deɛ mɛyɛ dɛ na ɔno nso kaa saa kyerɛ master no. Nti wɔkaa saa na mese master sɛ boy no se ɔnni bi a me ne no te dan mu ɛna wɔɔkɔ adwuma mehu sɛ wɔkyekyere sika hyɛ ne n'ataade baako mu eti mayi 1.2 nti yɛde kɔ hospital na yɛde kɔɔ Sampana. Afei mekaa saa na boy yi atoa so me bag egu sa me na papa no so retwe na watoa so papa no so retwe na mese ah ɔsi ha dɛn ɔsi ah fama me me sika meboaboa makɔyɛ maame na mese nti woyale meyale me ne ɔkɔyɛ mu ana master maame ɔsi ɔni sika nti fa kɔ. Na me danseni ne masta no, ɔse maame fa kɔ. Ɛna maa mede kɔɔ na ɛde kɔyɛ biribiara. Nti ɛna mekɔɔ mekɔhu sɛ menyem no o, menyem bɛrima no. Maa mefiri eh, hospital baa na ɔba fie. Kyɛ sɛ ɔnkyerɛ sɛ sɛ mese menyem. Ɔfa dɛm ɔnyem menyem afei na meyɛ aduane kɔ metumi na menim sɛ menyem. Nti mɛ banku hɔ de wɔsene bɛma wɔtam na wɔto atwene. Wɔfa me wei na wɔto atwene abɔnten. Na mta wɔ sɛ na adɛn nti kama aduane kɔ akɔdi bubɔ ma ɛma me pirae. Ɛna mese yoo wo deɛ mate. Nti saa na woka deɛ a mate. Nti ɔyɛɛ na ɔka kyerɛ me sɛ me menyim ade ɔyɛ wayɛ wadi sɛ ɔbɛsa wo bie mu anaa. Ɛna mɛsɛe nyinsɛm sɛ medeɛ mensɛe no. Nti saa ka meda bi asa ɛsusu da Gladys, sɛ wonyim sɛ wosɛe no ade Gladys mu. yei. Maame. Saa nsɛm yi nyinaa sisiiɛ no nyinaa wokɔɔ so ne no tenaeɛ anaa woagyaa no? Maame, ɛna mekyerɛ saa ka menyim deɛ ɛbɛyɛ dɛ mɛgye anasɛ menyae. Enti wowieɛ no wo ne no gyaeeɛ? Maame tie. Me nso me tu nso tie. Yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma nte. Enti wo ka bi a ɛsɛ yɛn nso yɛbusa wo question. Ae. Saa no, wo wie yɛ no, wo kɔɔ so ne ne tenaeɛ anaa mo gyaee? Sɛ me me wo wie nipa ne suba na ɔnim wɔ mu ɔnsesaeɛ ne nti no. Wɔn ɔnsesaeɛ ne nti no. Backing vocalist foɔ nso wɔ mu. Bɔ me ho ban sɛ meyɛ a mensan nkɔ dɛn nkɔnyem nkɔwo bio. But wo da so ne ne wɔ hɔ. Ɛbɛsa sɛ. Ɛnso wo da so ne ne te. Oh, sɛ sesa deɛ te hɔ but me woo no wie. Mame ɛyɛ ɛɛ ɛɛ mepaakyɛw Gladys ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔbɔɔ wo papa bɛ yie me ɛhɔ no ehia me paa. Maame mepaakyɛw mepaakyɛw o wɔ wɔkɔ papa wɔkɔ yɛ dɛn wagye kaa kɔ wɔtu ɛsɛ three times two times bisa sɛ wɔkɔ yɛ dɛn. So ɔse ɔde dwaatoa na ɛkɔɛ wo papa so ɔmpere ma ne nyɛ wo ho adeɛ. Dwaatoa bɛn dwaatoa bɛn. Enti na kyerɛ sɛ wɔmmɔɔ wo papa, wɔabɔ wo papa bɛ yie ampa? Mepaakyɛw, mepɛ sɛ wobisa no sɛ dwatoa bɛn deɛ nti ɔde dwatoa kɔɔ me papa hɔ. Ɔse ɔkɔ ka ɔkɔ wo papa ɔse ɔbɛyɛ wo wo papa bɛ abɛkasa wɔ mantam hɔ sɛ sɛ ɔma ne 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 da bie mu a ekura wiase nnome nyinaa mmra mo so na ɔno nti ɔkɔ paa kyɛw. Sɛ daabi o, ɛnyɛ ɛno ho. Na Saa deɛn bɛyɛ ho? no bɔɔ no, ɔde saa Na kɔka hwan ho na akyɛw. egyina w'akyi a wokasa a na ɔɔka bi boa wo no? Wɔ mete TV de ɛwɔ ha. Enti seesei no, eh, wo papa hɔ kɔ a ɔkɔɔeɛ no, wɔse wɔ, eh, wo papa se wabɔ ne ba yie. Ɛno na mepɛ sɛ because ɔpɛ sɛ me papa a wawo ne ba deɛ, Mepaakyɛw o, wontumi me nkɔbɔ ne papa ba mo yie. frɛ me. Me Gladys, wo kasa ama Maame. obi nso nka bi. Adɛn? Wo papa a wawo ne ba no, ɔntumi mmɛbɔ ne ba yie nsa nka sɛ ɔbɛwale wo. Nti na mebusa sɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbɔɔ wo papa ba yie no? Maame mpakyɛ ae. Papa no yɛ dɛn nti a ɔrebɔ ne ba yie no? Ɔse ma me nfa ne ma nkɔ mɛpɛ fie na mede ɔmo kɔ hɔ nom baa na ɔmo yale. Bɛrima bɛrima me ba ketewa no yalee ɔne me de ntɔkwa ma ɔbɔ ɛno ɔboro me ho nyinaa sɛ ae me de no akɔ amena akɔdi abayifo aduane nti ɔyale nti wɔmfii me akwa no yalee a ɛna ɔno ankasa mu ɛgye akwa Na kyerɛ sɛ ɔse adɛn na wode wo ma no akɔ ɔpapa hɔ akɔ akɔdidi wɔ ɔpapa hɔ nti wɔkɔ a nkora no akɔdi abayifo aduane. Ɛyɛ Gladys Gladys ee ɛyɛ fa si hɔ a wae ɛyɛ fa si hɔ ɛda ase krakye wo na wokaa saa asɛm no yɛpɛ nokorɛ o because seesei worepa kyɛw woasɔ Bible mu nso sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔde wo ma no kɔ fie hɔ a wo ne no reko sɛ adɛn na ɔde nkoraa no akɔ hɔ na wɔn kɔbaa na wɔn yare wɔn akɔdi abayifo Deɛ meka aduane. kyerɛ no sɛ seesei ano papa no bɛgyina m'anim abɛkeka saa nsɛm nsɛm wei akyerɛ me. Ɔbɛka deɛ na akyerɛ wo? Ɔbɛka kyerɛ me sɛ ayi m'adwumasɛm ɛne m'adwumasɛm. Ɛnyɛ hɔ asɛm. Asɛm na Dabi tie mebisa. maame. Asɛm na mebisa ka nokorɛ. Ɔse wo woaka kyerɛ no sɛ momfa papa no nkoraa no sɛbi ne nananom ne wɔn mu momfa wɔn nkɔ hɔ na nkoraa no ba a na wɔn yare na wɔn akɔdi abayifo aduane ma waboro ne ho pɛn. Ɔkyɛ yi seesei ba a wobaeɛ no nyinaa ne yie mu na wopɛ o. Nokorɛ wɔ mu aka na yɛn nyinaa ahu kwan a yɛbɛfa so asɛm no yɛbɛka. Ɛmɛtwa wira ngu asɛm biara so. Wadaworoma wokae. Me deɛ meka kyerɛɛ no sɛ seesei ano nkwadaa no sɛdeɛ papa no ayɛ adeɛ a ɔyɛɛ me no ayɛ me kra ya nti mma no mfa nkwadaa no nyɛ dɛn nkɔ fie hɔ ɔno no deɛ papa no ne ba no no. Woboa woboa Oh baabi a sa. nam asɛm no waka okyɛ yi ɛkwan a ɛfaa so a yɛne wo yere yi kasae yi a wote a wotie bi te gay wohwɛ a wɔpɛ wo wɔpɛ wo wobie wo nsɛm akyerɛ me ɛne sɛn wohwɛ a baayɛ wɔdɔ wo wɔpɛ wo Ah me bu so asɛm okyei ɔpɛ wo. Me deɛ menim ne tirim deɛ. But so yɛse action speaks louder than words sɛ nipa no ɔmie nano koraa a ne nneyɛɛ ne attitude ne ne nneɛma bi ɔbɛyɛ no kyerɛ wohwɛ gay yi asetena a ɔne wo to a ɔdɔ wo because wo dɔ no paa ɔno nso dɔ wo saa a mo asetena no mo tena mu ɛbɛyɛ kama eh Me de wo nso sese ntumi nyɛ na ano. ɔ na ɔdɔ me but sese a no deɛ menim ne tirim asɛm. Yo fa si hɔ yi ma Mary. Yɛse papa no nso wɔ aline no so meɛmfa papa no nso deɛ na PK mohwɛ ne yɛne papa no nso nkasa na afei yɛnhunu asɛm no anim paa na yɛnkɔ yɛnim. The number you are trying to reach is on another Oh, call. yɛnni saa Please berɛ stay no. on the. Ma Mary kasa. Yoo, Ohene meda ase. Eh, awareɛ ɔho, okyɛ eh, tie ha. Awareɛ nti na eh, yɛkɔ ho, yɛsua ho adeɛ, yɛnyini. Sɛ yɛka sɛ obi anyini a, eh, ɛm sɛ ɛnyɛ eh, mfie mu. Yɛsua ɛho adeɛ, biribiara a wopɛ sɛ wowura mu no, yɛsua ho adeɛ. Na mo mmeranteɛ no a moaba no, mofitiiɛ ara no moayɛ dɛn? Moahuri asi mu. Enti ɛsɔ mo nan a, na montumi nsane ara na afei abɛkyekyere mo nsa nso so ayɛ dɛn? Aka ho. Mama yi so bɔ dua mu na. Hello, agya mama. Maame. Me wura ma hɛ. Saa na. Na mpatsɔ te sɛ. Me patsɔ me ho yɛ paapa na wo nso ayɛ. Bɔkɔɔ. Dɛ bɔ adeɛ ase. Abranteɛ bi de Akwasi Kyei. Wɔ so ɔne wo ba Gladys awo mienu. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ akwadaa no ho adeɛ a, wo se wo mpene. Bio, wo boro, woaboro ne nnua sɛ n'adwuma ɔnhu ne ho ano. Nea ɛtɔ so bio wuo, wo se sɛ ne ba no ma wo ne no ɛma no ne no da a, nnome a ɛwɔ wiase nyinaa mmra wɔn so. Papa mpakyɛw ada ama nokorɛ bi wɔ mu. Papa, maame mpakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ, aberanteɛ no bɛfa aba no ɔnya nya 17 years koraa. Yo. Oyi pa akwadaa no anyem wampira. Amanfoɔ de nyabotrɛ nyabotrɛ mankye no. Ɛna ɔne no awo mma mu mmienu. Deɛ ɔne no te seesei ara no, akwadaa no ba me hɔ no, me mɛ bɛn so nti m'akwadaa no ma me hɔ. Baako ɔpamoo no maame kɔɔ hɔ anadwo. Mekɔɛ abaamuwa no de pii m'atam. Wɔmfa kaa anadwo du baako ne wɔatena akyi. Wɔmfa yɛmfa ɔka ɛne maba hɔ. Ɛna mese Nyame na mema wo ba mena hɔ a megyina Nyame anim. Ɛkyena ɛbɔ anɔpa na wɔtwe no asi ankyena wɔ sɛ kaa no bɔ na wɔtwe no kaa no asɛe. Ɛna me yere kɔɔ hɔ a ɔne ne sista no te bɛ bayifo ɛbɔ me ba yie kɔ yɛ bɛyi nyinaa bi. Ɛfiri hɔ no ɔma me ba ne Ɛgya ma me hɔ. maama, ɛgya maama, woka kyerɛ ne sɛ adeɛ bɛkye kaa ne bɛsɛe. Meka kyerɛ no direct, mesua akyire. Sɛ wamfa wo antena kaa, wamfa mo ankɔ deɛ adeɛ bɛkye kaa ne bɛsɛe. Ah, wɔdidii m'atem anadwo no nso ɔmfrɛ me, ɔmpɛ deɛ bɛadeɛ wayɛ ɔka saa asɛm de kyerɛ me. Enti wokaa Ɛna saa na mese adeɛ kyee kaa no nso sɛeɛ ampa? Tie me. Na abaamuwa a na wɔte hɔ no, busa no ma me sɛ, Me ba? Bisa no sɛ ɔbɛpɛ me me fie bɛyɛ bosome me fie mpire no ɔbɛyɛɛ dɛn? Bisa no ma me. Wɔse Ansa na ɔbɛpa wo masa. kyɛw. Ɛdeɛ bɛn na ɔyɛɛyɛ ɔbɛpa me kyɛw? Bɔne bɛn na wayɛ So ɔbɛpa me ɔse kyɛw? Me ɔpɛ me sɛ ɔyɛ Gladys ho adeɛ wose wompene? Maame mepaakyɛw o, sɛ wowɔ kunu na wo kunu bɛyɛ wo ho adeɛ kɔpa ne papa kyɛw. Sɛ ɛm sɛ ɔno ara sɛ deɛ wa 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 waka waka wayɛ aniamɔ ho bi ɛntwa yie. Me ba me mekyerɛ wo adeɛ o mpaakyɛw mepaakyɛw maame ma ne susu mmra so. Sɛ wowɔ kaa na ɛhwe ase a, wotumi yɛ meboa. Ae. Wo ne ɔbaa no na ɛte dɛn? Wobɛgyee no firi me nsam matimatim. Wode no akɔtena m'ase. Akwadaa no yare anadwo dumienu. Faa kaa kɔ a, wɔse me kaa deɛ mahoro memfa nkɔ. Wokɔsrɛɛ kaa na ɛde kɔeɛ. Ae, ɛno Adeɛ deɛ kyee waka wei. no, ɔno koraa waka nokorɛ ma me koraa mabua ne fɔ sɛ nka abaayewa no wuiɛ a, nka ɛnyɛ ɛne sɛ na wabɛtena ha ɛbɛpa kyɛw no. Meba, ɛno na nkyɛn. Bisa nso ɔnka nkyerɛ me sɛ memmɛɛ bayifoɔ na bayifoɔ bɛwaa no. Ayo, wɔse ɔse wanka saa. Wɔka saa, wɔka saa mede hyinapo ba wɔde abrɛ no. Wɔnwe nna ne ho. Wɔse wɔ wanka ɔde hyinapo ba. Wobɛtumi agye agya saa. Agya mama, agya mama gyina so. Gyina so na mebusa n'asɛm. Agya mama. Metie. Mebusa no ɔkyɛ yi, wase sɛ sɛ wose wanka saa a ɔno deɛ ɔgye hyinapo ne bodua di. Eti ɔde bi ba. Wobɛtumi agye de asan wo ho sɛ wanka. Wohwɛ m'anim. Ah, ɛgya maama, ne ne yɛ no koraa kyerɛ sɛ waka wae. Mepaakyɛ ɔkwasi ada ɔbaa bi fie ɔto me twɛdeɛ. Wɔto twɛdeɛ. Aane. Eti ɛgya maama, ɛgya maama edi aba aberanteɛ yi tie, ɛgya maama tie me. Nea ɛkɔ so nyinaa kyerɛ sɛ neɛ nsɛm a yɛkeka no ɔkyɛ yi no wayɛ. Na ba a ɔbaeɛ no ɔde dwa atoa ɛna ɛde ba sɛ yɛmɛpa yɛmpa kyɛw. Gradese Maame e, ɛne maame. wana pene a na wo mpene. Mepaakyɛw tie, bɔ ɔsra mene dua so a denim. Wɔne ɔtoɔ no abusa no sɛ, Mentumi ma ne nwu kyerɛ sɛ wabɔ ne ho dua sɛ ɔne wo yi ne sika one cedi koraa a, nsuo bi a ɛwɔ wiase biara nku no, busa no ma me. Wabɔ ne ho dua sɛ sɛ ɔyi ne sika one cedi koraa ma nsuo bi a ɛwɔ wiase nku no. Aane, busa no ma me. Okyei, wo yɛ, waka. Wo wie aka me question mmienu a mɛsan abisa no. Wa wa wase busa wasɛm sɛ wo wabɔ wo ho dua sɛ sɛ woyi wo ten cedis koraa ma no di bi a papa no wayɛ serious sɛ sɛ wogye kyim ɔkyena ɔbɛba abɛbɔ dua wo kan na yɛhu nokorɛ ne yɛmpa kyɛw ma Me kan na deɛ ɔb yoo ɔdeɛ gyina hɔ deɛ ɔyɛɛ me ɔse no. agya maama ɔse ɔkan deɛ ahe biem. Me mepaa kyɛw asɛ na bɔmbo busa no ma me sɛ Me ba reware, me me ba no reba no, wamma no amma. Me mede fon maa ne bra panin sɛ ɔnkɔ na me ne no nkasa. Wɔse ɔnni mma no kasa ne nni kyena. Ne mma no Okyei, wammɔ ɛno ma nso me. deɛ ɔka no nso Wamma nokorɛ no wom. amma, bisa no. Ɔse ne ba bi reware, ɔse ɔne ɔma no mmara ma ne mma neɛ ɔmfa fon no ma na ne no nkasa, wo nso wonte wontie n'ano kasa nnɛ ne kyena, nokorɛ wom. Ɛsiiɛ. Ɛ ɔgya maa ma ɔse ɛsii, nanso ɔbɛ Me ɔnkyerɛ ba, mu, mɛma ma, no akyerɛ maame, mu. maame, me, mepaakyɛw tie me, tie me. Kaa wiase a yɛyɛ o. Ɛna ɔbɛfa akwadaa no, me mɛbusaa no thousand, mebusaa no 2000, mebusaa no hwee, ɔbɛfa no atimatim sɛ sɛ ɔkɔ akɔdi no akurugya. Agya maame mepaakyɛw adeɛ biara wiase deɛ atwa toɔ yɛ mepakyɛw nea wokeka nyinaa wɔse wayɛ ba wɔ nkyerɛmu mɛma no akyerɛ mu wɔse wɔbɛpa kyɛw yɛdi n'anim ne abɛpa kyɛw wompene anaa wobɛpene ne yɛnkɔ yɛnim yɛbɛhyɛ ti da bɛn Papa ma agya ma ama da bɛn na abɛnya kwan. Ne me nda mo yɛ adwuma. Daabi me nda deɛ ma papa na adɛ me deɛ me nkɔ home na me nkɔ me kun hɔ. Ɛnɛ ɛnɛ da bɛn. Ɛnɛ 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 bena wadaworo ma agya ma ama. Yɛmfa nhwɛ na ɔtwe mmienu sɛ nɛ. Na ɔtwe mmienu deɛ agya ma ama ebi wɔ mu esrɛ ɔfa brɛ ne mu kakra. Efie ada wontumi ma. Me me gyina adwuma mu. Ɛsɛ ba ma adwuma wura adwuma. Efie efie ada wadaworo ma. Efiada time bɛn? Anɔpa nɔnkono. Anɔpa deɛ me nso mɛkɔ adwuma maame. Aw. Me me ba me bɛ ba de sɛma. Na nea enye ne efiada anwumire na ɔnan yɛ. Aha saa deɛ mɛtumi aba. Ɛne efiada na ɔnan yɛ bɛtwɛn wo. Mepaa kyɛw mɛba. Yɛda ase wa agya. Wosi ɔsa ne nua maa me hia mmienu nyinaa. Wɔn bɛba. Why? Ne nua maa ne nso me hia wɔn. Yɛda ase yɛda ase agya maa ma no wasɛm ɔda akyerɛ wɔn asɛm ba a yɛ ato bo ase. Ɛɛ wɔkyɛ yi nsɛm mmiɛnsa ɔkaeɛ no a woso wɔ nkyerɛmu no nyinaa kyerɛ mu kyerɛ yɛn. Mpakyɛ o adeɛ no a ɔyɛ maa me mabrɛ o mefa akora nyɛ nyɛ easy o. Wɔse wabɔ ne ba yie wa wabɔ ne ba yie phone so so ma ne ne wo nkasa wabɔ wo ho dua sɛ wo sika one cedi koraa yi ma na sei ne sei ɛnokorɛ. Maame ne nyinaa mayɛ baa mepaakyɛw. Wo se? Ne nyinaa asi mayɛ. Wayɛ? Nti deɛn na yɛnyɛ? Te sɛ mesrɛ mo. Yɛnkɔpa kyɛw ma. Nkwadaa no ɛwɔ mu no nti. Mo. Akyɛw. Mpɛ sɛ nkwadaa no bɛsɛe.